Mema wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyee, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Nti wobisa me party no asɛm a, deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo. Ebinom ayɛ wɔn ho sɛ wɔn bɛgu party Na no. wote kurom ha nipa ɔn first na abrafo wɔn sɛ abrafo ayɛ anan yɛde adeɛ bi mu wɔn asene amonsene ɛno yɛde adeɛ bi aboro n'asene na ɔgoro kete sa saa na nipa da sɛ ne yɛ ɔno ɛna nyɛ ɔno nko nso na ɔne n'abusuafoɔ nyinaa na aka bom Ɔne n'apamfoɔ. Ɔne n'apa nyɛ n'apamfoɔ wɔne ne nuanom nipa ɔno ko family and friends ho edi Ibrahim mu nyinaa ni. Former president Mahama time o, di Ibrahim Mahama mo ne mm. Lordina mo nyinaa ni no. Mm. Ɛno na abusuafoɔ mom na ɛkasa di atam. Mm. A wɔn asi nkete abɔ de adeɛ abɔ wɔn yam. Afei na mate ase. Ɛde adeɛ abɔ wɔn yam egu party no. But wonim biribi, it won't take one person to bring the party down. A party over 7 million people. Debi, debi, debi. It's not going to happen. Etu bisa me a party no deɛ Nyankopɔn adom asomdwe wɔ mu. We are the NPP. Yɛ winning symbol no yɛ elephant. Yɛkaa sɛ yɛbɛgye Ghana man asi hɔ ne ama temamufoɔ ho ahenhaw. Yɛama wɔn asetena pa. Nyame nkyɛ adeɛ baa power no from 2017 ara ɛba ara kɔpem earlier part of 2020 na covid kɔdiawuo ɛbɛfiri yawraw ɛmaa yɛsi fofi anto ata ne yamuna ba mu nti na ɛba saa nhyehyɛeɛ a wayɛ nyinaa ne yɛhwɛ saa berɛ no pɛɛ ba na Ghana ɛkwan a na aban wei de ɔman Ghana nam so no na ɛyɛ na yɛn nuanom NDC foɔ korɔ mo nya asɛm nka because yɛn baa na ɔmo akɔ IMF mboa yɛyi firi ɔmo IMF twerɛ yɛ sɛ yɛhia bie mu a yɛmmra mɛgye ɛna aban yi ɛtwerɛ kɔɔ sɛ saa berɛ no deɛ yɛnhia bi na mmom berɛ bi duru hɔ no ase yɛhia bi yɛbɛma ɔmo aso ayɛ ate, ɛberɛ no na aba yi ɛbaa yɛwohu sɛ social intervention bi wɔ a yɛtwa mu Debi. Yɛwɔ IMF but akwan nyina sɛ yɛgu so yɛ Yɛyɛ. Poku ase kwan yɛnyɛ Yɛgu so. But John Mahama time, former president time, wonim Fofo so sɔla wokan green book no bi Ayi. Fofo Sɔla road deɛ ɔmo de adisturb nipa wɔ kurom a Dodo pɛpɛ so nkwanta fofo so last sɔla. Week saa bere ne yɛ wɔ Savannah North, myself, Ellen Amadek, wawu nuaba wawu nuaba Laura Atu ɛna Kofi Tonto. Kofi Tonto, yɛkɔ north with the help of ɛyi Dr Brahima, Ghana Water ma yɛkɔ training yɛ communicators bra. Yɛfiri Salga ba Tamale fa hɔ a kɔ fa Fofo Sɔla road no bra ɔrɛ bɛ hɔ a JM timi de car fa so kɔ sie ne maame wɔ hɔ. Ɔbɛkɔ. Ɛ ehu o, ehu, but ne nyinaa mu no yɛn yɛ kɔ IMF no upon COVID, post COVID, Russia Ukraine war ne saa nneɛma no nyinaa akyi no, akwan a yɛka se yɛbɛyɛ no yɛgu so a yɛyɛ. Menka sɛ yɛwie ne nyinaa complete but ɔte aseɛ. Yes, nsuo fa Voltafoɔ yi ɛne Eastern ɛne some part of wosa Ashanti kakra bi akɔpie hɔ Ɛɛ, ɛne mate. Savannah yɛpɛ ne weinom nyinaa akɔ akɔpiepie hɔ nom ne adeɛ nyɛ na aban yi ato ne ho asi ɔbɛn na wɔtwe mmienu ne akyire no ɛhɔ na ɔmo te. Information minister, deputy information minister, mmea mi nua baa Honourable Fati. Fati, ɛhɔ na ɔteɛ. Wobɛ drive in and out dabi a 4 hours akɔ aba. It means that aban wei yɛ aban a yɛtie Ghanafoɔ asɛm na yɛn ayɛ saa nneɛma wei nyina ti o. Yɛkɔ IMF no ne yɛbɛ yɛbɛtwa firi SHS mu ɛna yɛbɛgu wei na yɛbɛyɛ sei yɛwie ne nyinaa nyɛ dɛn ne nyinaa yɛntwam yɛanyɛ no hwee. Dabi. Na aban no gyina ne nan so, political party na ɛwɔ aban no te hɔ yɛda ho yɛ NPP foɔ yɛnyaa party no na wɔde nsa asi wo bo sɛbio sɛbio tafra kyɛ ɔhwɛ awa no agum sɛ ɔde wobɛgu party no and you think sɛ yɛbɛma akwan. Wayɛ den. Eh? Wayɛ den n'ano ayɛ wɔhwɛ. Ɛnso nso obi wɔ odi bɔne na ɔhwɛ anano agum sɛdeɛ ɔmbɛte aseɛ bi ɔmo ho fa ɛnɔpɛ asomdwoe mu na mbaa yɛ obi do Nyame. Asomdwe mpo ni. Ah, Ɔbaa na yi anka nyɛ. Sɛ maame nso aba nipa mmienu a ɔhyɛ ɛdɛm a n'asɛm ato wɔ Mɛ na me mmienu kura anya case. menkasa n'ano. Ah, wɔbɛtumi de moto aba. Adeɛ a ɔde yɛ me ntumi na ɛnɛ kora deɛ menkasa. Ɛnka hwee. Menka because hwee. Yɛhia wo defense anɔpɛ. Wonim biribi ma menkyerɛ wo adeɛ. NPP party yɛayɛ ɛnyɛ hwee ɛna ɛnyɛ hwee ɛna ɛnyɛ hwee na nipa dasani te hɔ so obɛgu amanyɔkuo no. Hwɛ, obi wɔ hɔ a ɔkɔ elections a ne nua kɔ bi maame onua no wanka kukurudu da wo 2012, prior to 2012 elections saa ne nua no a ɔyɛ dede no onua no a ɔyɛ candidate no kora pam nti ɔnsi ne fie ti asɛm a meka yie. Metie paa. Eti na wobɛgyina wobɛyɛ ho dua buroni asɛ ɔna yɛkyɛ nyansa wayɛ ho nyansaboa kwa na ayi bi fɛ sasa na King Solomon mu yi bi mboa ɛwɔ Bible mu meboa eti wo na anim kasa ɔno ano ate yɛkaa no mo di nipa atɛm. Last week ɛyi second lady kɔɔ Ashanti Region na ɛmaa no women organizer nkorɔfoɔ no baako ɛfrɛ me na ɔde tu speaker na ayɛ sɛ ɔ interview nipa ɛwɔ around sɛ nipa yi a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgu party tu nkurɔfoɔ gum na boy ne kasa onim me da na Jennifer Queen no mpatwa ɔmaame deɛ bi move yɛ mimi ne omienu yɛ move. Dabi. Yɛn yɛ move, yɛ move. Na ni ɔmu video asɛm Yɛn bɛbɔ. me mu ba sasem asi. Me me te nkra. Wonya movie brother, Maame, ɔmo me te nkra ha ɛte me kwan. ntu me nan o. Boy ne kasa radio so na woman na frɛ ɔde ne ada phone sɛ tie. Boy ne sɛ, ah, Jennifer Queen odi DMB akyi no. Aba. Adan a wasi wɔ Kumase ha. Hey, Adan a wasi wɔ Nkran. Wo Jennifer na ɔka w'asɛm. Ka me masɛm Jennifer Queen, ɛdi Jennifer Queen me pɛ na bɛɛ saa di ne wɔ party no. Jennifer Queen foforɔ. Na cars a DMB di ama me anya asɛm ketewa. Wobɛyɛ ama bɛka cars anɔpɛ aba bɛsu agu so wahu. Wobɛyɛ no ma bɛka cars anɔpɛ fiti last year bɛpem saa bere me ni car o. Eti obi ti Ɛyɛ na deɛ Ahu. ɛyɛ ne sɛ they feel so obiara. Wate aseɛ? Ɔgye ɛno ne adeɛ a mente ase no, obi a ɔgye doctor di biara n'aso ma dwo no. It's not supposed Obi to aho be so. atɔ no. Ɛyɛ ade papa ne yɛ pa ama Ɛyɛ party no. freedom of, I mean, association. Association. You should not Mebo, just the sit fact sɛ somewhere. wo wanya opportunity sɛ wo support obi a ɔno ayi ne yam sɛ ogu party ne ti o. Me deɛ me ni saa tumi no. Wohu sɛ deɛ me move ma move. Dabi. Saa ne mmerɛ bi ma me last Ɛnyɛ nkyɛn ɛbɛka sɛ watɔ jet. Ɛnyɛ asɛm ketewa. May na me wɔ London na wɔn ade picture ma GS yɛyɛ me flyer a wɔn hyɛ kaba ne slit na UTV foɔ yɛ Heritage Month no March ne mu picture na wɔn de ayɛ flyer ama me sɛ me ni DMB team na advance team me ba bɛkasa wɔ Asokwa, na ebi twɛ te sɛ me ba yɛ bɛbo me, wɔn bɛbo me na ma support DMB. Ebi nso so ani agye sɛ o wɔn deɛ mu ba deɛ a ofiri Asante wɔ support DMB deɛ a, na me nso me te London kɔ school May a me kɔ yɛ me short course na deɛ general send ma na me sɛ, "General, me ni mo hwɛ me me te a me kɔ school me nwie deɛ me yɛ koraa na ma ba." Ɛno ne adeɛ agye mi nti ɔhu sɛ aya na ɛyɛ me ya sɛ ɛyɛ political party ni ɛyɛ maame. One party, we should Party na yɛyɛ no ti o. Anyway. Yɛn nyinaa yɛntumi ɛnhead towards one line. Yɛn nyinaa we belong to different way, but ɛyɛ one goal ni yɛn nyinaa yɛ pursue. Wote aseɛ? Eti the fact sɛ obi wɔ baabi doesn't mean sɛ nipa no yɛ tamfo anaasɛ ɔyɛ wei. Na mimi nti bi da sɛ nyɛ yɛ internal elections wei a maame yɛ ni ha na nipa 17 kɔɔ elections, yante nsɛm wo bi da o sɛ nipa yi ne yam to the extent that wotumi trɔ letter ɛfɛ nipa di akyɛm yɛ kɔkɔto former president anim sɛ mpaakyɛ nsɛm bi a mka fa ho nyɛ nokorɛ. Mi deɛ mímí ne wonam na wobɔ se na wokɔ akɔka wei wɔ ha na wakɔka wei wɔ ha, menhyɛ da mma no nyie. Wonim adekoro nti a ɛda a wobɛtɛ ne ɛde aba me so no, meyɛ mbɛhye me. Nti bi mmerɛ bi a no ayɛ no mahu wei na me ade a mɛyɛ wo na wode ɔkyagye a da bi ayɛ obi biribi ne sɛ mpakyɛ wɔ party over 7 million people no ɛngu mboa political party awo atete nipa atetew. Wonim adeɛ a ɛya sɛ woyɛ amanyɔsɛm, yɛato aba awie, yɛyɛ appointment. Memenyɛ government appointee o. Dabi. Ɛyɛ party na ama ma adwuma na meyɛ ne nyinaa no. We are not perturbed, we are still working for the party. Zinka sɛ na obi ayɛ board chair ti o. Well, last days are always dangerous. Saa na ɔpare ansa bɛyɛ action no. Okay, ne continuation na wobɛtie yi, eh? Metie. Ne yàmà obi board chair, yàmà ne yere board member, yàmà Na obi yɛ wei. board chair. Ne bu ne yɛ bu kyɛ. Oye yɛ board chair na nua no yɛde saa adeɛ wei nyinaa ma wo kɛyɛ yɛ mekɔ election nti mɛgyae mo nyi mo position wo kurom na wodi na ɛyɛ dɛdeɛ a ɛyɛ party no na ɛde aban na ayɛ da aba pa. Mekɔ kasa asɛm a yɛsɛ ɔba bɛ respond to me.